Escobar Film Production. Nya Abotre Ma Awurade. We fia ha. Me ni nua mai. Ene mo nko na wo fia ha. Yaka, eni se nka menya me na na bi one na fia ha. Ma me kana to ho ase. Awo ho asem. Ana me frɛ no a me ne eka. Ana me a me ka kyerɛ ne se sempo so hwɛ na mfumso obi ho a won kan kyerɛ me. Me pa drama. Papa, eba on wife ahụ. Abrabo nya bona nka bo akokọ ka hwene agu na sene. What? Eti mimi hwenya manyina duro, hwenya manyina duro. Na me ntina ho se me ba ne ngo, na me mfa ne se ya nko wuo. Nya sa. E chanyem papa, ma patio. Bra me ka kyerɛ wo. Se me ka kyerɛ se di nyame beka no ene wom akore ya ntu. Wa mem wa anya hwe. Wo gina ha sei, me so aye ne nsa sei ye. Ya konkonte na besi mani. Oh, ase unu no fa ne nyina de. Oh, Yahowa. Me fa benti ama na kotu no mama me ne nka. Ura. Mama nka sam njiro. Me pa benti no nya jimi. Nya Abotre Ma Awurade. Obi ye wuni. Benten mi ye wuni. Lepe cow, moo cow, lepe cow, moo cow, lepe cow, wo. Mesro. Manenti ase ese. Nu na na bi mu. Anya sa ho nto nwom ma ne bi mu. Wo ba du, me ko nso ni du. Me nya ma adwen si mi jai. E so sama na opra ma ye du. Eye mo baba da, by phone. Me hia na nanti akura. Wonu na ni nka, ti ko be fo me baba. Am na ko tonwom na wadi asa. Ama no baba wa no ho ato ni se fom. Ya vaida. Nada ya he. Oda no be tia mi akontinti sei. Wa she wo shi. Eso san zo hwe mi. Didi echa. Edi sei, mama me ho na okay. Se me hunu se sanye bia wo me fie ho. Se ne ma asesa. Beni. Metu batata. Na kira ta wo de uti be bob no. Sa pepe. Boss, phone. Boss. Nya Abotre Ma Awurade.